I see. Nti specifically no, yɛnhwɛ videos a yɛhwɛ projects yi bi anyway. Ah, na no mihu video bi a na yɛsi police station bi ɔmo abandon. Ah, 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 ɛwɔ hefa? Ɛwɔ Offinso, ɔmo si old police station bi a na ɔmo si a ɔmo abandon. Yɛ police Eba station. Ma ɛno ni police ɛyɛ bɛyɛ na ɛyɛ den of criminals na yɛ dan to. Nti ɛfi ni ɛna yɛ si. Ɛna anyway no, hɛn mo so wɔ video deɛ ɛna ɛsɛ na asɛm nti bi hɔ. Videos no na Ah, nti mo ba no ma Ah, ɛni ɛni ah, yɛ ni Ah, ɛni, yeah, that's ah, this true. Adi mo yɛ legacy sika legacy. Ɛyɛ baayɛ no na aseɛ no kɔ mu nwie na ɛyɛ dan to. Ah, I sɛ saw wohu that. saa I dan saw no that picture. Na ɛyɛ mpɔnkye ne mmirekyi na ɛdi mu agua. Ɛyɛ na mmarima mpanyin John Dramani Mahama ne vision a sɛbi wɔwɔ na ɔdwene ɔman Ghana ho na ɔdwene Ɔfɛnsoman ho nti ɛna yɛtumi awie wei within a shortest possible period of time. Yɛ started last year, I think yɛ started last year bɛyɛ September October hɔ baabi ɛna ɛsɛ yɛwie so yɛwie o. Baasa mo commission. Yɛ commission anywhere from now. Oh, okay. Ɛnɛ ɔkɔ anim hɔ nyinaa yɛ clear ne kama. Nti wei no yɛ bɛyɛ four ɛhin four. Ɛyɛ police form wɔ Ɔfɛn so. As in ɔmo ɛɛ ɔmo office. Offices wɔ mu, ɛɛ everything police ɛwɔ mu. Oh, okay, cells wɔ mu. Cells kamakama paa. Okay. Yeah, cells no ebie kyerɛ a ɛnyɛ baabi yɛ kɛse obi abɛda obi anka Ah, you wish yeah. you go and sleep there. Baako bi a mi hu deɛ ɛwɔ Asumankama hɔ no. Ɛno na motivate yɛ mi ebe complete wei no. Saa pictures no hu yi. Yes. Me nsa kan, but I didn't want to show na them. Na it was an eyesore because me, I keep on saying say ɛyɛ terrible. Yɛde obi kɔto cells a yɛde ne kɔ sɛ ebi akora no ɔyɛ suspect, yɛntumi prove sɛ ɔyɛ criminal. Ɛ esu reform na sɛ ɔde nipa no kɔto deɛ adeɛ kɔ ne ba bɔ ne kora yɛde aba ne tim. Ɛnti ɛna ma motivate mu sɛ ɔsɛ mo yɛ wei ɛnti ntɛm. Ɛno na ma yɛ ne bere sɛ yɛyɛ baabi a ɛyɛ fit for purpose because sɛ obi kɔda ɛyi a na ne human right no yɛnyi mfiri ne nsam na ma mpanyin John Dramani Mahama adaroma na yɛayɛ wei.